sorry dem man Nyankopɔn ka say bibia oboye bia ye a wode ye besi Ghana ha no ye de ye hu se Ghana ye nanso China ni na wo pese okɔ no hu ni se Ghana ye ye pese ye kɔ abrochire no India ni Dubai ni Norway ni Switzerland ni UK ni nim se Ghana ha oba obenya sika enso ye fra ye ni am ye agya tum se ye nkɔbɔ mpa ye Nyankopɔn dom ye ni ntimi ntu kwan ensem ni bi wo ha meka wo ntia se meti ase enya wa meka wo ntia ase but me wo ntia ase me hu die ntia wo se mekɔbɔ mpa se mekɔ abrochiri because Ghana de because minim se Nyankopɔn hyɛ dua me wo Ghana ha se menye Ghana yie Japan phone sorry anopa mo mpa se Awurade ma menkɔ Africa o Awurade China ni dabi oba obehwiaw Japan ni ba oba ode na adwene be bitiu China ni ba ode na adwene be bitiu ena wo kɔ ahojo a China fo atimi take over eyede no mo take over o me ni sika sen ne bai and so big houses in China fo na atimi take over ode adwene ene be bitiu nya wa wo sika ena wo se kɔ ho ena wo se kɔdidi eyede na India ni China ni Lebanese fo atimi tena ha ekroma kumasia eye enye sika tam ema wo kɔ hokɔtɔ ade eni agesi akɔ China mo meboa enye he ya na etena ye de nti a ye kɔ China mo ne se Ghana ni na no nso nya asa akwanya no obebu ade ne ye 3 cities a obeka se 10 cities enti China ni ba no aba beton because ni krom wode no kre ne di adwuma nti no sa ade ne ye 3 cities a ode beji 4 cities keke no anya ne mfa so ketua bi ba Ghana ni no nya no ode kɔ be 10 cities eno me to kwadu 10 cities kwadu local kwadu 10 ne yi 4 ne de ama me 4 me hwe ne din ne ma wo sumiti kwadu 10 cities a wo kɔ mampon ne na se 4 kwadu 10 cities kwa wuntimi ndi no 10 cities ne ate 4 ene de ama me to tangerine also miensa ye 20 cities a tangerine no kra no kyese enye bibia ba bi wo kra na 5 cities kra ye pa acho oba in toast wo ma mo toast ne timi kofa in toast no ketu menko sort boys out unko pay lances e wo DVL a eno no ti se bia ademudie kakra ansa na etimi asort out na wo de sa adwene wei na ye wie na